Hiob ti Aduasanson. Ane, ye huna makuma tutuo, na epupu free nafa. Tie na montie ni huye. Ni mubomua efri na numu no. Oja mu osoro ase nyina. Na ne han koduru asase anu ano. Opra na bubom di akire. Wode ne kase ne no bubom. Se wote ne ne a, orensanka won. Onyankopon de ne pra na bubom mano ya nwanwa. Oyo ade akese a ye nhunu mu. Na oka kire su kire ma se togu asase so. Ni osukase nso sara se tue. Ni na ho ode nsuo akese no. Oso nipa nyina nsa no. Se nipa obo wo nyina nhunu de. Ena moadoma kɔ won atumu. Na wotenatena won tenabea. Ɛho firi mpia kire hoba. Na awon so firi atififam. Nyankopɔn home na ɛma nsuo nkyinkyinne. Na ɛma nsuo a ɛtre nso da. Nsuo aranko na ɔde soa mununkum. Ɔtre ne han mununkum no mu. Na ɔmano di kyinhyia sɛdeɛ na kwankyerɛteɛ. Sɛ ɛnkɔyɔ deɛ ɔhyɛ no nyinaa. Wiase nyinaa ne asase ani. Sɛ ɛyɛ atenetene nti o. Sɛ ɛyɛ n'asase no nti o. Sɛ ɛyɛ n'adɔyɛ so o. Ɔmano bara. Hiob, ye hu aso. Gina hɔ dwene Nyankopɔn anwanwadeɛ ho. Wunim bra o Nyankopɔn susuo ho. Na ɔma ne mununkum mu han hyerɛn. Wunim mununkum kariye. Nimdeɛ mu mudifoɔ no anwanwadeɛ no. Sɛdeɛ wɔn ntadeɛ mu yɛhyeɛ. Bra anafoɔ mframa ma asase yɛ din no. Woni no na ɛde ewie mu tɔn a ɛwɔ pintin sɛ ahwehwɛ a waguo no trɛ hɔ. Ma yɛhunu deɛ yɛnka nkyerɛ no. Esum nti yɛrenhu deɛ yɛnka. Wɔnka nkyerɛ no sɛ mɛkasa anaasɛ obi bɛpɛ sɛ ɔmene no. Na afei wɔnhunu han sɛ ɛhyerɛnhyɛn ewie mu tɔn. Na mframa twam a ɛma ewie mu hɔte. Atifi fam asase so na sika firi ba. Nyankopɔn ho na animonyam a ɛyɛ hu wɔ. Otumfoɔ deɛ yɛnhu no ɔyɛ tumi mu ɔkɛseɛ. Orenchia atemuo ne trenee a ɛdɔɔso. Enti nipa suro no, ommu akoma mu nyansafo biara.